Mami tu fo kakra. If you say Paul can say Timothy say, but I foot you. I can count. And then children. Who sees a member? The young children one. A foot you so can. Now, but I'm also say foot you anymore. What you said your baby. And so obey. Nti na mpanimfo edi kan de kwala tenase no mo tuafo if say me dey misa die bi o wiase bi a preko na wiye dem ya na kasa enye ma miolu na Nyankopon ye intelipa o ye sofo ahwehwe ma hu o ye opa ma yamfa sofudie taati bi o bi ammo untumi nkyase sofo bia no bet ma ka jo se wachina o ba bi wodi ka sha sa ko no bra ya sa ka je se ko fa 15 years ka ni view minu bi elutie me bi da owo beto me bibia ko na wiye bibia adie bia wo na wiye me ka no brother so me pop dia me jina su e beto bre me nyam na jina menya brante mbosida de se machi sameka to samaya brante akosida na mati ebi sida ene ne nyanko pansa no so nya na kora sawo to se meya baba wa sa ya akosida sawo mama mi bi ma amwa kana bra bomu a ko bega so si na no ho fe pa Wednesday mi ko akira e ko sra ma mi ne asofuru we are many who are the picture of all. Make Mark said, man, who 26 years. And America says, hey, man, we shall not want for power to stress of home. Missy, I'm saying, because we have for you in a bomb, now we go there. And your man down. The idea beer was here. Peter Zion Church. And now consider that where we are. Pentecost where we are. Assemblies where we are. Yana yanko yaji aswana tuma ya aswa. Where we are. Ejuma utimwa wode wa wonse o manya ejuma no na wi e ho. Awade a wode abo ho asafo hene ka se o mi kumi die. Do be sani bi anu na me no e wi e ho. And nine the Sikawa, a year or be people in the area. Many Jana from Obina B. Cabes, how many Janas are over there? Obina Bess, how many Janas are over there? Do you say, dear, was a year? Tina said, no, we shall. Yes, and about you. O money in bar one more tone, and then you pion. Be pursue our walk through by Swa, who will say, be a bad idea. Metona, Agaya should go. Or can't let Peter say, Beton Pepino, or be a bomb bow of Swa, or the walk of Babia. Tina Marcos and the just so young assassin found one in the Indian side. The inviting the Indian side, yet repeat our summer law record. This all Biblia and nature. And it's a 1 minute, Sunday, old years, and I'm not to that. And I saw from Beverly. Beverly, Megana, woman, the best will be shop one more count. I say, so will be a no man tell on Yaku Lamon and then Pastor Lamon. Then time, woman, and a castle Holy Ghost. Omo yet to my deliverance. So far, I saw me from a so far tele. And the woman night, all ministry, do we have some power in young Brazil? And I got one of the singers in Mimodi. And I got and said, Michael Samuels, only the countries and good. But no. Bibia no ya me ya se my way edi be ni amu nche me mu nche o si be
Oba busuaku adaka de wo. Na me frɛ so o meto no. Man ne jare serious. Me dey man man so no ankasa nto no no ma what for so many years. Na ontumi nto. Ahia oye yo. Ono ani nyuma what to tibe ni amonchira mi o. Yade nti na ontumi nto no. Michael Simmons to radio so no part of so obi enekunu. Ni tro anyina na ase. If you have to follow a banana or moyana, no moya sersa. Sometimes now we see the same track now with the tono. We be the camera. And that's all we're buying at all. What's it now? One of these are photo. Some of these is a palabi. I almost put down Pema or Moba. You say, I won't be a swan. Send your tear piano and don't cut the media. And now, one other transfer in the hole. Mary Mandel would depend the grass on the man's son and walk. It is a super penny. Yet the man was someone said, the man was someone said, Yamaba Ada, Dickin and Dickness was sorry, who so be the big car fast and sit in our son and warrior day. What got the own one in the Bible grass on the day? Maybe people will see Catan. But here is a point what time Jesus Christ will ask. A bit is a look, a bit is a Matthew, tax collector is a Matthew. No, what time Jesus will ask Christ will him say, send you to TB and the better Brebino, Uncle Sonia said you will TB. Peter Mukotia and Sassam every year you tell. You will do almost the Catan of America, not the end, sir. I saw a Yakubi, Ufilia, no program. Because so far baby has seen young kind of prayer. And a prayer. So for you any baby and kind of prayer. Now so that even now you have to also and you who attend that. Because you know say that to me so for be a who was on about 10. He's the first person say one more year you man say one so more year and one man. So smart the will be a body move be up on TV not on 10. No says yes or whatever now. The other number was said, the other small or catch every mind for. When that has a paper or you know you man. Do the other parts as well there. Yet it is what to offer like a seer. Yeah, one more we didn't kill Marty and Ting. That's you back to a couple. So one simple man over to one. Would you put I want to walk? And how to put down Sunday Bethania Park 120 would not that open to bed. Would you know the amount of 70 hours or only 10 years account? It would to put down your winner. A brother swan so Yabia more accident or open accident won't pay money and Canadians. Say, I miss the accident in the Bekua. And tell me back to me and walk to confirm that over some dream accident. Be prepare here. Now, yes, about my new years. When you are 32.5 years, no catch a just it is finished. Or you mean it here? Here I am in park, conform. When you are showing your problem, and you want to see us for. We are mounted now, Colombia in Vietnam, but bring better years. Now, your prayer was what I may have been. I'm so much I can take at the India. You have more popular about them. You have more pop. Was it branded this way? I could put your table in certificate and so fee. That's what you really also come here. One thing I could pass some of the Bible, she made me one say. Just imagine. Send the power now saw them for so many years, now still won't do it for sin. Why do you send me as their ball in the mouth and go ahead? And then grow. Was it major and the men now? Anyone or two and now go power someone. Now we're peaceful. Only a throw major and the men now. Till you are taking our go pass and move to never rather cast a book when you may back.
nyamesom ɛnyɛ wɔ nyamesom pa listen good me say yɛ wɔ nyamesom ɛnyɛ wɔ nyamesom pa emu deɛ hin na wo timati wɔ sɛ menka nto sɛ wɔ nyamesom ɛnyɛ wɔ nyamesom aniani tina baabu sɛ nyamesom pa abudwo wɔ mu no ɛyɛ ade nya kɛse owia na ɔto aso sɛ mamfa hye amawi ase nanso mamfa hye nso mfiri mu nyadan yɛ nyansani nsi wadwene pi sɛ wonim nyansa kyɛ wiase nipa nyinaa sika wura pi sɛ baabu ne se sika paa ne nhim bɔne paa ɛhɔ na start firi maa bi ka asɛm bi kyɛ ɔse nyame nyamesom anka sika pɛ nyɛ ya na no hyia na so ɔpɛ ne wiase yɛ mpɛ sika na mmom yɛnya ne sɛ wadwene sɛ mepɛ sika ansa na masom nyame a wati awurade bɛgyina lagos abrabɔ so abu watɛn ɔno na tena ahokyerɛ nkɔpem so ɔwuyɛ ɛnɛ kristofo ahokyerɛ nti yɛnya mesom adane torɔ asɔfo asika bɛtena wɔ n'akoma wotumi nka wɔ kuro yi mu ɛno ɔmo nso obi yɛ nyame adwuma a so wɔ so ɔyɛ ne wese paa amanneɛ no wɔ ha mu no ɛntɛnti na ɔtena asɔfo no n'ase ne nti busumi mmiɛnsa nyɛ ntua ka ɔbɛpra katua akwalaa nso bɛsosɔfo ma boa no ɛma n'adwuma no pagya abɛduru mpɛmpɛnsoɔ na asɔfo no asɛ de bonia yɛ atua nka nti na asɔ dɛm no Bible says na so when ka na so a wɔn na wɔyi wɔn mu mpo no wɔn bɛsɛ ayera bebree si asɔ dɛm a obi apaba adana mi ka bi kyerɛ wɔn one of the prophets bi a na mi ni no wada bɛte wobɛsia obi na ɔtwi tax meka sɛ busuakura ama yi bɛte na amena ase metiti ne saa for 3 months every Sunday bia na ɔba ɔbɔ ɔsesɔfo mi na mepɛ baabi a wɔkyerɛ deɛ hɔ na mepɛ ɔtena amena ase 3 months na ɔhɔ ma na ɔbaa na ɔgye akua sɛ ɔsesɔfo tena ase mpɛ sɛ no di nkɔ na ɔbɔ asɔre kɛseɛ bi nkyerɛ me ɔbɔ asɔre bi nkyerɛ me ɔsesɔfo no mɛ na nam yɛ n'asusu eti sɔfo mɛ gyae matena fie wɔyɛ ni nyamusom kura di m'ani so ɛma paa mi de ne ho akɔ hyehyɛ ne adwama ɛma boro na bisa sɛ papa na abɛ ɔsɛ kwan asɔfo de na fa so ɛna asɔfo ne bi bɔ mma nyamusom no ɛnyɛ akɔ ɔna ɔsɔre wuli mi de ɔgya awasɔre hwɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ kyɛnse dasɔ dɛ bi a mɛka kyerɛ mo a mɛ ne mo te a titiri mu a mo bɛyɛ munyɛ very careful mate mehunu yɛse Bible says to give you a baba na ne nam ne so abeba no owie hwɛ na awurade amfa sa na satan amfa so ma Nyankopɔn asafo mu mo akɔda ma asɔfo nam bobɔ ma asɔfo no mu di bɔne yɛwɔ mmaa bi wɔn bɛtena asafo mu a nyɛ kristo so mo sɔfo bi ahye aseɛ ɛnyɛ wɔn bɛrima bi wɔn nso asɔ dɛm a wɔte no mmaa bi ahye aseɛ nti ɛna wɔte dɛm wɔ ɛna sɛ wɔnyɛ very careful asɔfo bi nso gyina ne wɔn pirikyi a asɔre ba bi ahye aseɛ nti ɛna wɔn nso kura mic a wɔn pirikyi yina Yesu kan wɔsi nye obiara wɔbɛhyɛ no sɛ na wɔn do ɔbɛrima bi a ɔwɔ soro na pɛdeɛ no de obi bɛtumi de ne deɛ ba bɛka akyerɛ sɛ wɔn ne Kristo nso na wɔn boa na nada ne tɔ ahyɛ asɔre ma wugura asɔre dan mu a nipa a wɔbɛhu so bɛhu nokura wɔ n'anim no nkɔ na tɔ na ahyɛ n'anim ma bɛda na wagye Kristo wɔwie nampɛ ɛna wohyia maamefoɔ yi bi a mekɔsena maame bi wɔ fie na mekɔ brɛgye abɔ no ntoma nsa mmɔ so ɛna esi n'ase no na so ma me de wura na si so ase me ba nso nufu edi aye di papa da na atuntum bia anse na ma me ni sha no se o dare no ati so bi papuru awo na dwa ya wa no o dare sumu kwa na atoto tia o no ye kwase
nnɛ ɔde ato abɔnten ɛyɛ no hwee yie maa bi a ne ne ti ewi ama wɔn fɛn so yɛ maa na maa ne tɔn sa bu se tu na ɔtɔ fam na asa asɔre gyina bi wɔn na wɔ bɛrima odi aduane ti yɛ san sɛ wotwa ne sika ne ntwa last 4 years ɛna maa nkirifo US bɛyɛ no so na danfo bi efiri so yɛ maa mi ko gya no nkɔrɛ na mi sɛ maa na da dem for 1 year. So ọbẹ kan yẹ firi baabi ọda n'akọ baabi foforọ a this will be the story mu ẹwìẹ wọ hɔ ẹnẹ sẹ wohu commando wọ tv so a wotumi sẹ ẹwìẹ wọ hɔ sẹ wohyia dakyɛ wɔ tv so a wotumi sɛ ẹwìẹ wɔ hɔ saa nso na wohyia tẹsí a wotumi sɛ ampa ẹwìẹ wɔ hɔ ẹnẹ sẹ atọfo nyinaa no asase ebugu wɔn gya mbrɛ sɛdeɛ kane ne yɛ sɛ adi bi ehuri na wɔn a wɔn huri no wɔn kɔba no wɔn kɔ bisa wɔn so bɛyɛ yɛ ahoɔden ne so ate sɛ ɛwurade na nipa tena ase parama yi ɛba atɛn wɔn asi kewi ase nkan ketewa mpagya da wotu wuta ne dati ne apɛ wopa siesie wɔn anim a wɔn afɛ wɔ wiase nyinaa mmra anamansia woyi wo firi na nyɛ yo na yɛ de bishop kɔ na wo asɔre ba yesu no kura yɛ atam ne na akɔsɔ mo dɛm na wo mesi maame bi wɔtena anamadi ne ɛfɛ no hwɛ na wampoli ɛtoɔ no deɛ ɛtoɔ mɛzifoɔ pira yɛ ho daa sɛ maame ne ntwamu sɛ mmeranteɛ ɛteta ne wɔn bɛdi akyire hwɛ bie wontumi nkae go to convalescence yɛn obi atoto abo so a ɔda so flat sei ɛna akyiri asɔrɔ sɛ ɔpɛ dɛ ɔti si a ne tu ti wu baabi a ne ti hɔ yɛde ne nsene wɔto tina asosɔ sɛ sini na yɛsɛ ne sini na pɛpuru dabi a bɛnka tam sɛ suban no ɛne yɛfa bɛtɛ kyɛn sɛ wobɛbrɛse yɛka sɛ ɔbaa wo fa mesrɛ wo ɛnyɛ brɛse no ɛgyina suban mu sɛ w'anim ɛfɛ obi bra na ɔsesɔfo mepɛ sɛ m'anim tɔ so wuli wo laasa wo siesie bɛyɛ fɛ paa ɛwɔ wɔn bɛyɛ dɛ fi wɔn yɛ very good perfect tìmí ṣífù n'ani yɛ hɛ no wɔ ha to mu a ní asesa tɔlɛ to ne ɛdi akyɛ wɔn n'ebi fo aba gírɛsì bɛ na ɛsɛ wei ní ɛdrɛsì wà ɔda hɔ flat wọ́n ti asẹ́wà tó ń kọ́ wọ́n sí wọ́n yé tua mi nfọ́ yìí ẹ̀sùn náà mi wọ́ wọ́n di a tìǹà sọ́ọ́ dà mí mi tó àṣẹṣe yẹ sẹ́mi túkà. Number new growth from man. That is my life. My end. When you say I'm from over the control, send the electricity for do like I am on fire. Send the control from man to obey na or more on fire. So when things are baby our way, we are mama. Send a place them. Minimum maybe almost 6 or 8 from Sasquatch. Zim share back or common, in fact, moon young share. What would be planning, you know? Was Obra winning me? Let me read then time Mamba almost see. And yes, say long prayer, no shadow, young body, Sasquatch. No nyɛ original coin ma atopa ne deɛ na mi hwɛ bibi dam sie akɔ egye waa ohun nipa paa na wɔtete mmarima fa no a ma wɔadene nipa biara dene biribi atumi ma nipa biara nsisi ne ho so yie nsa wie hɔ kanina ne sɔre mu sɛ me maame egu mpapa fufuo so a nsi yie nkama wale a
Say me say musician Jimmy Casa. And I wouldn't say a farmer will live by the enemy. They say we talk about God, who to see the enemy. Who is a who by the year? When we even know a farmer will know now. I have to how home. Then we have a catch on there. Now, no say to do. You don't quite know the borders not when you so. Or be at not say in this way or way. Oh, problem of Bellu and Roma to kill it down. Almost to kill only a bomb to a long to kill it down. And that Obiwa, Nahinian and Woody, and Sasa Branch and you. Group of what you be, so now they get a point my Nana. I am going to tell you, as a form. Now, somebody about Bushia was one woman and not some part here. Make cannot be a shabby against the wall. Oh, by Anton Jazz at the Buddha. So, other grand times out of the Bako Heaven, make no action mounts on the walk home. You are different over Musa for Bako. I am for you put some rules when I'm here. Across the politicians. And said, you would be a support time or TV radios, meet us up, and you move with sample for each side. Politicians who be praying, woman, same prayer. We are handful. Now, the politicians are the Aka and millions. Only the past same breakers. And I can't know, Mama, I mean, we get it. Yes, I know. Yamu musika kitu ebisu mami timi sika kokwaso endi gatimi popren ya faso sifie ma kola ni wiesku e ma brand say the baby ni tina ebi apa na Ghana yeni bi fama mpanyimfo je to di ntoku ato nya so stop when you go to London ade omo yusu kese pa e potato e no nda yo manye ne ye pressure. You have a quack lending. Box eye, good, megas. Mukika Bikama. Again, you are. I said, stop. Who's a Ghana here ever? And I'm winning. And that baby and gas in the gap way. And baby and Ghana who person you could do better than what you want. Many one of the who may be doing commerce suffer. Other than bro for them to say, Mama, I can't say, you can't on Nipo win the channel. You can't tell you win the channel. Who was it? I am mammy. Be a bro for me yesterday. You costed you, ma. Africa, you're back in your firm. Your pose is soon your fair. Your corner and your fair. Ball and your fair. Host no enye fe boot no enye fe jersey no so enye fe o ba ti stand ni o mo ho enye fe o ba bobo no o mo ho enye fe referee ne ho enye fe entale na sema na o ha brofu we DSTV na fe Africa for DSTV difference no tin se mu ye aso alentia no ba so no asan ka to se so ko untiti suo bi mi hye obi no ya ra me de ama wo atese na ansa bi se so na ko wi aso le sika so fo na sa mi ka so nsakra wo so na ma kwam de no ko wi aso le sika se ka wo ne ma na en kwam fa ne sa ma so le sika do ru ni si aso de no ru ka se sisa no so be wa no ru so di to ya kira no sister no so obusu ti tu mu no so di to no ya kira be ma tinu kura pa ya kika kire ye ndia mo no papa eni ho eni asore adunne tuni ka se ye juma wa asore de ma na etu eno bi ya de ba asore fia si e be bom pa ma na pom just ye kwanya now, Prophet, was so in the name of Jesus. Come and lose the good. Was with the water. But Africa. Yeah!
Wouldn't one kind of know what I want. Because the man that we have, you know, as a moment you were yes to Christ or no, and complete men from car, no from water, not born a crowd of what their mom makes is a just to a woman and a or since you are me, I'm not for you. Adjustment are your meter. 3 months, would you have like baby? Now say me no be ko baby. Kura o free and now mercy o wuti. You like that Abraham sensitive. Was that electricity was on was na money. Sensitive is enuru. What is mimi e? What other churches? You pay tax. And yeah, say you pay tax. But and sorry power electricity worker. Emu connections afodo. Wase mo fa kasare de ma kasare. Wo kwotne o man ma Bible say mo hwehwe money ye de na mo so mo na dey. Pay your tax, then you be blessed. Someone should show money you are mo so mo ye ta. It is Islam pastor. Man tell me what en fa na do bo lewu. O so la o se ntonto mama. O ga tan fa na da. Opa Akufo-Addo president no mo nyina atwa mu nyina ya mfo mu nyina nsia kunya no sise kukuro yen ye be say wo and people on this will be to me on money because the mindset that we have on a human society ye human society what the land be ka ko ne kutia what the water be ka kutia so let's want to be for baby continue kure kase ni yin so ye Kristo ni me kan wontie wo de asaw ho what wa kai if you want to do that baby mama wo be kwa ko tue ni street ni mu a chem na the half ko na the half so asie na say si aso dem awurade e wo e no wo o man ni say akoya say ukwa yes personally e di agro o bua me anu a na de pa yesi we se mate ti obi e tene de ya na akoka po ni nko a e ka po ni nko a ne yeso nkakra se e ho ne yeduru ye betia ni zia ya mo musa mo ba ni mo sa e ba no mo akosu since I will go, my men will be good now. Get your contents. One next year, and people will class order. I saw for you a leader once in a while. Why a suffer and so not simple. After this, send a simple NDC MPP. We still follow the politics. Which I will go out on it. Every month, he attend Ghana cities over Walea, Uma, Papa, Yelbeba, Ukwa, what Chiamana so can last next year as I at all. Ufriba, Uchiaba, when you killed the BC. Monsieur, Pia, one area. There is accountability. Ube put water, Liberiano, Ube put water. Wapra pana woman and mana one of what the where they Mama, one shop man. I tell you, a young soul. But on the neck, I will pay here from Bantan's one mouth because of my dream bonity. To me, I will buy to take my casa crowd with the image me and with the mutation. Bi class wo wa yam panaba me hwe na ye de Bible mu ntake ba bia panaba pie bi obeye pani na mo ma na ma wale na mo kuru no di ka ka tem so mo ma ya kofa nkran de abetena mo nche ba mo ti so on 7 ball as
ne do ma ba fie akwara wo ne tie wo so anya asantini e kwa afa so wo titi adia wo frisire wo kokro na wo to atade a wo to de ne bo de na wo to de efo wo dress wo ma na wo kwa na akwara ne kwa na ehun se we bi e onye oba we e oba bit TV ya no de koma krama no sa de ma akwara no ne nete one of the women be allow me no to make us some ko flowers so mama wo ko pala buwa seta de o mrante bi ho ma every day and then this one is so wrong ones obi ti mi mo bi ya duma sa o wi ama ka ta sa wo to wa me ya dai ko na ko ho na mama Jimmy na wo ba wi ase ma ho dan anka ho ye fese ti modeni adombone akola oni ni aduma ko ba na ade ne fa so wa mo bi ohun se papa ni wutiri o ba tna so re dem na ba kwa so ne kwa de enye tai ne tna su ba body mo bi ohun se wo ye Kristo ni obi ti mi tna sa media ma ja tu se mitiri mo den ye fra me ja ma nso o mo bo se o mo ja ma nso obi enu onu owo twe ma nso odi nkuni o pro ho kwa we dis guy kwa sai ya munya sai be show photo usika ese mi busa usika ese ana nsi onya bi to ban is if you obi akasa garawe won pro ya wa ma wa fata obi ankan wo fi o ni obi o no wura sori da ma ni sika ntu ya so fukura won fan sika akasa asese ofudie enya koma ka so fa won sa wo mo so nkoko tu sika fo na ase ya kwa ya wo na so se wuti wunya nkoko ni na trase no kuretie mu asa nkofo ni na ntumi fa na akwa do be sia sori da ma do o no pe no pe se wo preach fa upo ya no aba so fo ya de nya mi shira ya miduma ne saa de mu wani na ho na ne me do o se o tete so se ne be nya miduma ne ye ne betu ye tumpon o be che o be fa so preach isi kanti ene o gba so ne de me woni sika se so fo pa be nya da te dia ma o se ko me nya da te dia ma na so fo mi be wo bi fie se me ne ne kwa e what night no hu ni se sika bi mu ho o ko de so fo yawo zedie na sa me can't now say and you only Pentecost and assembly so asori bia bi wo every pillar copy the end pillar every wo ya me ka bi sika fo ni apia ya fo ya gu ntan dem ya me ka so one city for the tia sorry nya 20 Ghana for ya the one city for the tia sorry na 20 city for the show yes we started yes ka for no almost start o Bible say na Peter me ya papa so kwa afo o do almost started and so do mu do ba bi no teacher position adom no na ma wo o tire nyame na ase kureti na woto a owo mfa ho na so mfa ho because when you say the basic piano papa na woni na mo be sha wasa ma do na be kan mo paradise ne na kwata ene kasa wo su nyame no kuru nkari wani mu kire nyame so mpo da emo obi mu samba wo mo obi a hu se me kwa so ne bi enye bi da ma no no me hira mo ma ni pa mu se ya kristofo mo mo se ya pa sore na ka sore kwankwan kan nyawo ni pa do ba sa tia sore yo ni pa mu e do ma sa Bible se bra wo kunku hyeru wo so no me ya 120 o mo tia bro sa so nyo nyina ni nya bi so for me sramo kakra bi obenya bi ala wo dia yan kan bi afa kan ho no gra America me da bi America no nsu nipa ele mu tu nsu nipa bi amfra me da since am ye bi yam duma me mo ma ju pasa na su nipa da empare me en su nipa en ka sense so for president na se se ka sense Ruade se
awurade asɛm na ɛna hyɛ me nyame asɛm nhyɛw ne nkontrol ɛtɔda na woyɛ biribi ama ɔyɛ mu nhyɛw mesi ma ɔyɛ mu yɛ dɛn ɛnhyɛw owuo da wɔtwɛn mesi ɛyɛ dɛn ɛtwɛn ɛmabaawa na mɔsi so mɛka that was Wednesday mini di mpɛ awurade bie ma ne ma mi mu na de bi na mɛka kyerɛ wɔn ɛyɛ mi tɛn kura yɛ mi fɛn sɛ ɔba mpaebɔ na ɔda mpirikyi mama wɔn mo nyɛ very careful mímí deɛ wɔnyɛ mi bɔnne bia o mɛ bɔnne bia na ɛbɛma ma council that's why David say my cup is running over which cup that David was talking about adeɛ bi a bɛyɛ bia wɔ cup yɛ di tum wɔsi bi kuru wa yɛ mɛbu so na afɛ yie ni atɔyɛ ebi sɛ okuru wa yɛ mɛbu so na yɛ bɔnne a mɛka ne kora de kyerɛw musuo mpa o so da musuo mpa o so da mu a maa mu ni mo ti ma nta mu buru mu nua mɛɛma nti na mo ti mi prosper no wofa ɔba wɔ ni wɔn n'eti kɔ wɔn wɔ ni nkɔnsa no aka nkɔ asase ma kyerɛ no sɛ bɛrima bi firi ɔba ni wɔfo so no tie kasa a wɔka sɛ bi pere bi asa esi ofiri bɔɔla so na ɛma tibi ti ɔba tam tu ɔba ho wɔn na dan wie sisi na di ne nsɛm adeɛ na wɔsɛ di na tam ɔba no kɔtena sɛ ano ɔbɔ dua wɔ akyire na de abɛtena asɔre de nanu mi tu akyi dɛ bie bɛ bɔ ti ni fira nso ɛdɛ wɔn wɔn nfiri mu da atwi mbɔni ni suban bɔ ni nti na obi atumi afa ɔmaame asa afa ne ba afa ne ba ketewa asa aka na wuwa di ɛdi ahun nkɔ na awia ɛnyɛ bɔ apaayɛ ne ɔba bɛsi atena sɛ nikoyi yi bi mu atena bɛrima bi ne ɔne ne ada yɛwɔ mma wɔn mo hyɛ da yɛ bɛrima na sɛ wɔn mɛ sɛ mɛ pɛm ɔbɛka ate otwa meanwhile the ọbẹni bẹ ká sẹ nsọfọ mi pẹ sẹ o breaki mi virginity mami breaki mami ẹni nkosia na wọn tu egu ma so ọwọ ẹni obi fẹfẹ wọn anadu akate no ẹmma obi di nkọmọ anadu dẹsí ẹni sie mu kuru ayé ọkọ toilet ní ọyẹ kọ pituru mẹmẹ yi mo n sẹ dàmí so mo mẹ dàmí so mo n tẹ ọ. So ọba bi wura na wọn kyerɛ a purumu kyerɛ nsa wo nye Joseph kura wɔn sra no wɔn so kyerɛ Joseph sɛdeɛ Joseph dwane Potiphar yere no saa na ɔbɛka kyerɛ sɛ wɔn hyɛ ɛwɔ nyamusu no ɔsɛ bi purufu righteousness bi yɛ dɛ ɛde kyerɛ wɔn ɛno na kyerɛ na aso nkasa na nya opportunity ɛyɛ akɔnya ne ɔbɛ bi sɛ ɛbi kuru nhwɛ mi nti na nye obi foforɔ ɔbɛtumi ahwɛ mi ti yɛ bi abɛfa n'akyi wúni sàtúnṣe musuo ni mu abrabọ wọn náà wọn wọn na wọn dọmẹ wọn minimaami pẹ̀lú ẹdúrà ẹnumúra ní wọn ká ní mẹkù dá ní wọn fẹẹ mi dọmọ pii yẹn ní ẹ̀ma ní wọn tututu kwan ebi akọta Arab country wọn máa masters wọn ní wọn yẹ adwuma wọn ní piti da nso wọn tu pan wúni sábà wọn sì ni wọn going to mi mọ bra. Kabrich na hwɛ akuhwi bere apa amanfo bɔ no hɔ a wɔtena Ghana franka mpa so ɔso wɔn a ka kyerɛ sɛ sika wɔ aburokyire wɔn a ka kyerɛ wɔ abrabɔ no yɛ saa na si o yɛ obi wɔn na ɔsi kura mu ntu kwan da obi etu kwan so akɔ sɛ oni just 15 million kura da n'account hwɛ awobɔ aburokyire ho mpaeɛ bere a yiwani osɔre ada awowu tẹ nyinaa so obi nfura aburokyire na nkɔɔ ma wale hwɛ so na pɔɔpɔ na hwɛ onim tenten soɔ na mbaa na mo di mmarima bi atutu mu kuru no mu no wei akɔ yɛ si ama ne wei akɔ yɛ ɛna oyɛ esi ama ne yiri ne kosi sɛ kasa ni bi kootu ɔbaa wo tum kotesi bi ani baabi akɔli koti so ne bɔ bra ni yie. Mɛ awurade wuru sɛ kristofoɔ bi da so wɔ fɔm ha ti báyìí mo sɛ Onyankopɔn ba no ɔbɛba bɛto gyidie wɔ asase so ɔbɛba bɛto so obi ti na obi sua awurade wɔ ha gye tum sɛ yɛwo na wɔntumi anyɛ dea there is accountability ɛmu owó nto nkra mfrɛ mu ansa na wɔni aba wɔn so mɛka no kura de akyerɛ so owu akyi no adwensa kura ni hɔ
owu akyi na humompo ni owu akyi no manufacture ni ho owu akyi na asɛm bia ni ho yɛ ka ɛyɛ bio enei ɛna bɛfa Kristo a fa ɛma deɛ nkyia nsa owurade nhyira